ahemfo nwoma etoso mienu tidum yensa. Yuda hene Ahasia ba Jehoahaz afi etoso aduonum yensa so. Na Yehu ba Jehoahaz bedi Israel so hene Samaria mfiedunso. No ye Awurade ani so bone na odi Nebat ba Yerobiam a oma Israel ye bone ne bone achi wamfiri ho. Na Awurade bufutia Israel na ode won hye Syria hene Hazael nsa ne Hazael ba Ben Hadad nsa na nyina. Na Jehoahaz koto sra Awurade na Awurade tie no efisa ohunu hawa Syria hene ndere ha Israel no. Na Awurade ma Israel ogefo na ofiri Syria fo nsase na Israel matna won tomadan mu se akane no. Na enso wamfiri Yerobiam a oma Israel ye bone ni fie bone ho emu no nanteye. Na Asera nnua no nso sisi Samaria na wanya dom biara ama Jehoahaz je aponkosotefo aduonum ni ntiase anamdu ni anamomufuo mpimdu efise na Syria hene asɛ won no aye won sem futuro a wotietia so. Na Jehoahaz ho nsɛm nkaye ne de oyoye nyinaa ne mani nie wantwe no Israel ahemfo bresosɛm nwoma no mu. Na Jehoahaz ne gyanom kodai na wosie no Samaria na ne ba Jehoahaz bedi nadie. Yuda hene Jehoahaz afi etoso aduasan so na Jehoahaz ba Jehoahaz bedi Israel so hene Samaria mfiedunsia. No ye Awurade ani so bone wamfiri Nebat ba Yerobiam a oma Israel ye bone ne bone nyinaa ho emu no nanteye. Na Jehoahaz ho nsɛm kaye ne de oyoye nyinaa ne mani nie sɛ wone Yuda hene Amasia di akon no wantwe no Israel ahemfo bresesɛm nwoma no mu. Na Jehoahaz ne gyanom kodai na Yerobiam betena n'adwa so na wosie Jehoahaz Samaria ka Israel ahemfo ho. Nso na Elisha yare ne yade a odi wuye no na Israel hene Jehoahaz sane ba ne nkyɛn besun n'anim na ɔka sɛ Maja Israel tiasenam na ponkosotefo. Ɛna Elisha ka kyerɛ no sɛ kɔfa tadua ne agyan. Na ɔde tadua ne agyan brɛ no. Na ɔka kyerɛ Israel hene no sɛ fa wo nsa sɔ tadua no mu. Na ɔde ne nsa sɔ mu. Na Elisha de ne nsa gu ɔhene ne nsa so. Na ɔka sɛ hini apuei mpoma no. Na ohini. Na Elisha se to na ɔtoe. Na ɔse Awurade nkonimdie agyan. Syria so nkonimdie agyan. Na wobɛbɔ Syria wɔ Afek akosi sɛ wobɛdwere wɔn. Na ɔka sɛ fa agyan no. Na ɔtase. Na ɔka kyerɛ Israel hene no sɛ tubɔ fam. Na ɔtobɔ fam prensa na ogyinae. Ɛna Nyankopɔn nipa no bu fu no ka sɛ anka ɛsɛ sɛ woto no mprenum anansia. Ɛno na anka wobɛbɔ Syria akosi sɛ wobɛdwere wɔn. Enti nso mprensa pɛ na wobɛbɔ Syria. Na Elisha wi na osie no. Na afe no baaye no Moabfo afomfafo asafo ba asase no so. Na orikosie onipa bi na hwɛ ohunu asafo kuo no na ɔto onipa no twene Elisha damu. Na onipa no kɔka Elisha nompepe na wonya nkwa na ɔsɔre gyina ne nan so. Na Syria hene Hazael ha Israel Jehoahaz na nyinaa. Na enso Awurade dom wɔn na ne yam hyehye no ma wɔn. Na ɔdane ne ho kyerɛ wɔn napam a ɔne Abraham, Isaac ne Jacob pam yɛ no nti. Na wampɛ sɛ wɔsɛe wɔn. Na wanto antwene amfiri n'anim de besi seesei. Na Syria hene Hazael wi. Na ne ba Ben Hadad bedi n'adeɛ. Na Jehoahaz ba Jehoahaz sane kwagye Hazael ba Ben Hadad. Nsɛm nkura a ɔde wako bɛgye no n'agya Jehoahaz nsɛm no. Mprensa na Jehoahaz bɔɔ no na ɔdane Israel nkuro no man.